ɔfrɛ me amanse de hye etwi kasa ani abebu kasa yɛsisi ne trase no ɛna yɛ amepɛsɛ yɛnhwɛ na yɛntretene ne kakra ɛfiri sɛ mpanimfoɔ sɛ obere fi nkrom hene abɛn a oyira ɛwɔ adwabɔ ase ɛna sankɔfa ɛwɔ hɔ yi yɛnkyire nti moma yɛnsan yɛkyi na yɛkasa a yɛka no yɛnsan kɔfa na yɛntretene ne yie na anyera ɛwɔ ɛyɛ nkyirima a ɛbɛba no kasa bi te sɛ wɔtwe ankɔgua a na nnwoma ɛkɔ sɛ wɔtwe ankɔgua a na nnwoma ɛkɔ ɛyɛ mfomso abebu na emom yebu ni sɛ awɔtwe ankɔgua a na nnwoma ɛkɔ sɛ awɔtwe ankɔgua a na nnwoma ɛkɔ ne etie ni ɔpanyin bi tena ase a na yɛfrɛ na awɔtwe na ɔyɛ obi a ɔyɛ nipa titiriw a onim adeɛ wakɔ school na wonim nnwoma yie enti sɛ badwa biara ba na ɛdɔm no anaasɛ ɔma a ɔmo bodwa no ɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ otitinani ɛde ɛma wɔn enti mpre pii no sɛ ɔkɔ badwa no ase a na ɔkenkan ɛyɛ ne nnwoma a wakyerɛ ɛde ɛkyerɛ ɛyɛ amanfo na sɛ yɛto nsafrɛ na ɔbadwa bi ase na sɛ wantimi ankɔ a deɛ na ɔyɛ nie ɔkyerɛ nnwoma ɛde mane na yɛkenkan ne nnwoma no ano disɛm ɛde akyerɛ ekuo no a ɛwɔ hɔ no enti sɛ adwabɔ biara ba na sɛ awɔtwe antimi ankɔ a ɛnam sɛ ne nnwoma a wakyerɛ ɛbɛkɔ nti no enipakuo a ebetwa ɛhɔ ahyia no nyinaa sema na ɔtaa kan sɛ o awɔtwe deɛ sɛ wankɔgua a ne nnwoma deɛ yɛ dan a ɛbɛyɛ dan ɛbɛkɔ awɔtwe sɛ wankɔgua a ɛyɛ dan a ne nnwoma deɛ ɛbɛyɛ dan ɛbɛkɔ ɛno ɛna ɛbɛyɛ kasabebuo a ɛda hɔ a ɛnɛ yebu ni sɛ awɔtwe ankɔgua a ne nnwoma ɛkɔ na emom ɛnyɛ sɛ wɔtwe ankɔgua a ne nnwoma ɛkɔ medamase nyame nhyira mu nyinaa yɛbɛsa ahyia bio